Wode w'ani kyerɛ mu wɔ Akyem Ase yi a ɛno no wɔ Abuakwa South District wɔ Apueeɛ Mantam no mu a yɛade sɛ nananom ne adehye a wɔnom wɔ hɔnom de ohum afahyɛ ahyehyɛ so wɔ hɔnom a ɛno nam so ma ahemfie mpanimfoɔ, kuro no mu adehyeɛ, akyerɛkyerɛfoɔ ne mmɔfra nyinaa de ɔdɔ soronko bɔɔ mu kɔpuee mu wɔ Ɔkofo Aniampam ahemfie kɔdii afahyɛ yi ɔfɛw so a na ɛnyɛ asɛm ketewa. Botaeɛ nyinaa a ɛtae afahyɛ akyi ne sɛ ɛde nkabom, ɔdɔ soronko ne mpuntuo bɛba kurodua no mu. Ɛno nti afoforɔ a wɔnom nso wɔ nkuro nkuro nketewa a atwa ahyia wɔ hɔnom nyinaa nso bɛka bɔɔ mu de ɔdɔ bɔɔ dɔ mu di afahyɛ yi ɔfɛw so. Ɛno nam so ma Ɔsabarima Adu Asare Bosompem yi a wɔtɔ so mmiɛnsa yi a wɔno yɛ Akyem Maase hene de nsɛm sei to dwa. Tete amanneɛ a nananom ne atwa too hɔ no, ɔkyeman mu no, ɛnɛ dua yi wɔde aba abɛhyɛ mu kena a wɔabrɛ nana ne ne mpanyimfoɔ agya a kyerɛ sɛ yɛde bɛsɔ yɛde bɛsɔ gya ayɔ. Atikyafoɔ, ɛsom a wɔsom mo no, momma mo ani nsɔ na momfa obuo mma wɔn. Monyɛ very serious with your studies, efisɛ ewiase sɛnea ɛkɔ no, wonim nwoma a sɛbe sɛbe gata mu koraa sɛbe o, wontumi nyɛ adwuma mprɛprɛ. Mmerɛ a me starte adesua no ho, efisɛ mo atikyafoɔ no reyɛ adwuma a ɛyɛ den. Nana kasa no wakyi no na Ɔbaahemaa yi a ɔwɔ kurodua no mu yɛ Nana Ɔbaahemaa Oforiwa Obimpɛ yi a wɔtɔ so mmiɛnsa. Wɔno yɛ Akyem Maase Hemaa nso de nsɛm sei toa so. Flooding eku nkurɔfoɔ bebree. Accra, ɛbɛ mi sɛ ɔmo arekɔdo bɛyɛ nipa 7, 7 to 10 a nsuo afa wɔn a wɔn awu. Wɔn nneɛma koraa deɛ yɛnka. Yɛsi 12 koraa, 10 to 12 a wɔn awu. Eti sɛdeɛ yɛbɛnom nsuo a yɛngya nto baabi basabasa no, meba abɛyɛ na mo nyinaa mo ahyɛ na ɛbɛboa paa. Ati wobɛtumi de sachet wei bɛyɛ 20 ahyɛ wo bag mu koraa mpo a ɛnyɛ ma. Atɔ m'akoma so sɛ nursery school sɛ ɛwɔ Masema nyinaa mepɛ sɛ meboa. Akwadaa bi wɔ hɔnom a ɔkɔ school koraa so ɔnya akonnwa ɛntena so. Nti ɛyɛ Nana Ɔbenewa Oforiwa Obi Mpɛ Akyemmase Hemaa ne me mpanyinfoɔ, ɛna yɛwɔ kuo bi, Akyemmase Goldens, ɔmo aboa paa. Yɛn mma school sɛ ɛwɔ ha nom nkonnwa ha yɛkyɛ ama nursery schools no nyinaa sɛ momfa mmoa na adesua ɛkɔ so. Nti mɛda mo ase paa. Ne kurakura mu no ɛna Nana Professor Adoma Kumafo nso de nsɛm sei atwa toɔ. Adeɛ baako a awofoɔ a mede ma wo ne sɛ agyapadeɛ biara nni hɔ a wode bɛma wo ba sɛ ɔde wo ba bɛkɔ sukuu. Agyapadeɛ biara nni hɔ ɛwɔ asase yi so ɛde sɛ wode wo ba bɛkɔ sukuu. Education, woman education a, that is the best. Me a megyina hɔ yi, yɛ professor, me maame a mo sukuu da, maame asika sukuu da. Sɛ nkwadaa no a yɛde wɔn aba no, ɛyɛ yasodie sɛ yɛboa nkwadaa no na wɔn nso etimi ɛkɔ wɔn ɛyɛ nkwadaa no.